And this a traditional minister. I say don't get here. Say or a traditional minister. oh, so no, they are bosom for penny. Mystery TV. Nebusia 69th Independence Day AD ni nakofa by osagefo Dr. Kwame Nkrumah wo no ene konkoden eje Ghana edisi ho ama ene yedi anniversary na eno ena Prophet Dr. Abednego edi ehintasem bi ababetuja wo trese osagefo Dr. Kwame Nkrumah busia wo trese ne saman anase ne honhom ye beka ne sa aba na obabeka ensem bi edi akre no edi afa wo man Ghana ho abede ehintasem a enam so ma omen ye bre edi akre Dr. Abednego na Bible say ewufuo ene atasefo de nka ye ni twaka ne ziden ena osagefo Dr. Kwame Nkrumah ebe ni hwadi edi akre odifo na wanyi ni hwadi amfantre amanyone fise ni so osagefo Dr. Kwame Nkrumah de anka wo ye politician eti politician ene prophet de ka twaka ben ene da wo montem wenum nyina ene questions a ene mato inside afre Prophet Dr. Abednego wa be come ntem ha me be ko ne ho ne akwa bisa ne agi ni nyina anu yi na sa ne be ko mesre so be mi subscribe to no so de ama me eye Mystery TV ya no wakai so the bell ne be ka ho sa no upload me to the first person ya won sa ebedi kan ka me so bre ne ka me ho e mo di fu akwaba na fe yi ni nkomo ye kono man makro ma ye nyiprabu wo kwan so wo lala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na ye kwankwa wo de chenchecheche a wonya no aduro ende na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade ayi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ende na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwam ado akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro for kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram daddy Yeah. e mo akwaba Yeah, na mame journalist for bisa sen. Say na no ne ka cho se ne ma bi koso. Na ye de wrade ase. Sabere ye betu safreja Nyankopon so na asase ro anya sutum for our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Amen. Holy Ghost, take control. Yankokro, yo, I'm saying na no nsembisi na opese wo hia nkyerem. Ahanso we talk about the what? The truth. And the truth is different from what? The scriptures. okay People don't know the difference between the Holy Ghost and the what? Jesus Christ of Nazareth and so God, the Father, will name, and many have lost. One thing someone say, no, someone in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Everyone say the Word, a small boy, a bosom. Jesus is a small boy. They know nothing. Jesus said in Matthew, John 4:20, going. So ye worship what ye know not. For the salvations of the Jews, we worship what we know. okay Amen. amen Now, me say, many American a truth. I don't prophesy. okay. I'm not a prophet that prophesied. But I'm a prophet that was sent to tell you the truth, to show you the way, the truth, and the life. As it is, no man comes to the Father, but by me, says my God, my Father, and my Maker. Jesus Christ is your God. It is written, thou shalt not take the name of the Lord, thy God. So every Lord who is your Lord is your God. okay Amen. amen Obia nya say ye bosumo ketru owam dua abeduaba ne ye wuwura eye wunyankopon na me fa Yesu Kristo say me kraje nkwadia na me wura me nyankopon bibia ene Yesu. Amen. amen Na Yesu otesuru waja ne nifaso na osantimi mu how possible you don't know. Amen. Amen. Now be sasem be what's that say? Daddy my many kind from morning free say na me say 69th independence you to me bo anan e ko pie celebration bi ase ana. Onyame nshira. Onyame nka ho. 69th Independence Day of Ghana. Na ye wo honhom. Okay. Already ye wo 40 days plus. Alarm blow. Operation I see, I saw, I conquer.
enti ne yɛhwɛ wiem ansa na satellite bɛba na yɛyɛ wɔ satellite Okay. wotie I know you're spiritual satellite. very good. I'm a spiritual man who works spiritually Okay. enti no ansa na satellite bɛba ne yɛwɔ satellite ansa na television bɛba ne yɛwɔ television ɛna yɛwɔ heavenly television ne yɛwɔ earthly television. Okay. The spirit, the grace that is from the heaven and the grace that is from the earth. And the heaven and earth was created by God. Okay. God created by Jesus Christ. Amen. Amen. Until the 69th, no? Nami wo honhom. Okay. Amen. Amen. And that is one whom there is a neighbor whom come away so. Mo. One may to say 69th independence celebration year course ya watches and now Aya Ghana first president Dr. Osajifo Dr. Kwame Nkrumah. Wo beda hinta sembi from my Ghana ho kire. Ye di kan ye nim say Osajifo Dr. Kwame Nkrumah wo ya manyoni or ye politician. Very good. Wo ye sofo. Me no ye interview am waka say politician bi en ho be ko heaven na politician bi ntimi nyanyam yedwuma. Enti say na politician pa obi aka asem akire na one country and young politician, not so for no be catching. Amen. Amen. Our Father, Holy Ghost, take control. But can darkness see darkness? No. But can darkness see light? Okay. Yes. Enter maybe sound. Esumbe to husuma. Debi. Esum husu. Denti. They mean na any Nenya ni efra nto wosumu. But obi wosumu no hu han ya obi hu anu. Enti ne so obi say ada na prophet Abednego open no buy a so fun kan ne politicians in wosumu. How can he go to the darkness and tell them? Odifo. Asofo akuku da ma waga na hanyi na wosumu je say open awo. Na ada na ono nkoka nkire wo mu asofo no as wo mu no nyame na afre wo mo anmo ada Kwame Nkrumah his eminence Osajifo Dr. Kwame Nkrumah, the first president of the Republic of Ghana. Oni to sumwa enti obehu han na no hu han. Eno nim sumfo na no nim sumfo. Enti se oni esum ni no okoka de nkire sum ni. That is the first president kwa so wosumu no kra oni han mu. Na han be mu no. Obi otimi koje wo man Ghana ti ho. Na ode na ode ku. Ono na obi oyesum nti ohun nkafo na ba ne wo mo to aso na obi hu anu na sum ko ka sum den no ko ka kire. Amen. Amen. And then how na nka oba bebo han na mane. Okay. To we hu han na nka oba ka kire han. Yes, until because I see no man of God. But the Lord have told me his people are there. Okay. Na e wo onyame nkrofo. Na where are they? And who have sent them? And what is their work? Okay. And their work is different from my work. And my work is different from their work. I cannot be you, you cannot be me. Okay. But oh, yeah, cameraman, but I am a spiritual man. To be to engineer, to be here spiritual man, I mean here cameraman, this is me calling. Or also here spiritual, this over me. And the Ghana for now to sumwa, rolling second, so they're all living in darkness. Amen. Amen. Na nientia oba na eye ne yaw na eye bufu ni ade se. Menhwe enye ne nkwa na oba yo. Oh, okay. Oh, enye Osajifo nkwa na bai. Kumasi tumi ankasa ba. Wakana ho The na bai. whole Asante kingdom aba. The whole Muslim tumi nyina aba. Ahemfo tumi ahuru empanyifo Ghana nkrofo buom so mu renowned people. They all come to worship the Lord. Okay. Okay. I tell the truth. Okay. Amen. Amen. And then na boy sabre ya wa kire se Osajifo osum na wo hu se light be true. Na light na Dr. Abednego. Yes. Na wo hu se wo no timi ka asem ne hwe na be ko no. E dey asem no kan. Nyame sra. Afi na wo di asem na ba. Aja me pacho kanu kware ne kire. Osajifo, Holy Ghost take control wherever you are. Wa asem no na egusu kan. O nyame sra. Na ma papa nda. Nyankwa. Na nyankwa. O penso wo mo ka ho nyankwa. Bye bye. That's an also of fresh spirit. Oh, yeah, yes, he has power to conjure every power, heaven and the earth. You cannot be me, I cannot be you. And yet, keep quiet.
and learn of me. Paul said, learn of me. And I mean, so me for mounts. Amen. Amen. Because he had the map. Okay. Amen. Amen. Outside you for say, near Esseno, near Ghana for, and I will say, Bra obey, na oji o manga ne siho. Fia brofunu nsem na obeye free forever ne ade na. O se ansa no ni frɛ ni bebo bo. Onim ni ane na yede. Esisu enti Ghana for bre a. Ghana for na ama wo bre. Ghana for na ama Ghana for bre. Ghana for ye den na Ghana for bre. Na so no edika etwa kwan ne dia na mu de akira mo be yira na mo yira. Okay. Mo be yira. Ono edika etwa kwan ne na mo so mo be twa kwan foforo na mo mfa ne oye ne so a. Mo ho beto mo na. Ah, ono de ne Nyankopɔn ne nyame na abaye omanga na odi eduru na odi edwura na odi aye bibiara makoji nyame foforo aba begu akodwa ne so a. Den nyame na Kwame Nkrumah Ghana for akofa won kofa foreign gods. Nyame foforo afi aburo kire aba. Akonwa mu no ne o makonwa. Mesi akonwa ne kasa akonwa ne wo tumi. Amampeni akonwa na wo akonwa ne wo tumi o kasa mu ne o mu du dwurai. Wo ka hemfo akonwa wo ni makonwa. Akonwa wa ano owani ohuade o te kasa. And the Kwame Nkrumah dia oye dia akonwa no won asesa no. The Ghana for ahoto ra hoto mu ye bidia. Any odi for me bisa se wo mo so a eblemi Dr. Kwame Nkrumah se wo man na edin a yenimu no eye Sikampo ano Gold Coast na osagefo Dr. Kwame Nkrumah bae no wosesan no befre ne Ghana no eye ne Nyankopon bi a enye nyame wo so ye bosom ebi kra se ye kankan nyame bi e na osagefo Dr. Kwame Nkrumah ko fae no de ba be share castle ya na wo ye Nyankopon ade wo so nti wo man ni hawo no se ye pobi de gu ne so de a ene nke Dr. Kwame Nkrumah na ama wo man yi bresan edin na wosesan no kra titiru. Amen. Amen. Nano ena tumi a ewo Asia aba me nchen. Blemonufu the old serpent aba erade ho. Say Asia for wonsum Yesu woni Yesu. Wonsum Yesu woni Yesu. O wona wosum no fimre sante no anwoda so. Shinto shrine United Kingdom munim say United Kingdom Britain Britannia eyo wo. Great Britain is a shrine. Okay. Eyo wo bosum. A wosum no wosore no wo ya mamere. Wonsesa womu nyameda. Na ade na Kwame Nkrumah kofa ne bosum aba monsesa. Ntinka yenkosonsum Kwame Nkrumah bosum na wo Enya no na ode ye Ghana. Ana tetefo no enti ho eno be yi sika mpwanu no fi ho. Enti fofo no de ba keke. But Ghana nye one party state. Ghana nye one party state. And enye religion so na govern Ghana. Mo why na ye akonwa no. Okay. Osagefo Dr. Kwame Nkrumah. Why na ye akonje akonwa ne si ho ma Ghana. Na nkafo no ba wo sesa akonwa na na ase akonwa na no watraso. Okay. Maybe so. As I said because O papa aye na akonwa na oto na so betraso a sa tumi na eduru papa na ebeduru wa na eduru. Na akofa tumi foforo ba. Tumi no akonwa no wegu akonwa no so ye die fi aka akonwa no. Then na ye fi. Yesu dimo me di Yesu moja na we atames akofa asofo be bompa o kase wo mko abosum so na wo. Parliament abosum kwa na ho na mko bompa. And they say you worship what ye know not. Asia, India, wosum sa a python nini no wonka Yesu, unkobo Yesu din wo. Okay. Malaysia ye ni Yesu wo. Eso wo ye bibia pepepe. Okay. China phone sum Yesu. But wo ye hom bibia wo ye niama kosoro na. Ade na Yesu Yesu. Na togbuzi pika. Okay. Ye cannot worship two masters. That says my God, my Father, and my Maker. Okay. Yesu so to be so random ye no. Ensura no maya wo Nyankopon so ne hina. Ewurade. Okay. Ewurade so ye ba akopɛ ne din de Jesus Christ of Nazareth. Okay. Enti obeyeshia wayesi, obenyu wayenyu. Ade na Ghana Parliament. Kwame Nkrumah kofa kanka yame ne bosumaba. Na konwa no munni moja ko de kodi odigu akonwa no so. Ade odigu akonwa no so sa oba na wokun no digu akonwa menni mene nakasa. Yekun oba bi na didu akonwa. So ni mo hwe. Senti no difo ya ba ye bise. Na me kire so meme ni ahohom bosum ma mo ata duro ahohom biara kasa.
And sometimes me how oba me wotumi duru me. And necessary make us say, ya chira koda bi. Akwada no oyo sofo no atwempran wa so no mu ahye obi nyim ne na wo. And ma me bi buafu no waton akwada na mo bi na akwada no ton so be fa akwada ne ko. Say say omo da rich hospital. Oh, osofo o dey daddy oxygen ni so. And na me so won for moja. Na abofra no why a week osampa. Owo baby say enti ye ko fa ne kra ne bai. Abofra ne to nipadua ne da ho. Abofra ne tia ontumi wuram. Adentia. Wo hu samanda. Debi. Wo hu honhom da. Debi. Wo hu okrada. Debi. Enti nyame kan wo be da jedi. Say na me bi ntina me say because any work of okra na bade asen ka wo de okra na ba say beji nipadua ne nkwa. Na de okra na betina nche na nipadua nda wo. Na nipadua na aye mere on the day by 2-3 weeks. On to be no munsu wa aye mere oda hom nya aye. And wa yare for several years on to be nanti. Ntina ntimi nwura mu no. And they say Brias who be fan into a nini peduanum. Us a body without spirit is what? Dead. Until ye history. We tell us that the Bible is a history. It is written for our example. Until ye mama bakosem. Amen. Amen. The abakosem no tetefon one yesu nante no. Yesu ma wum to be. Onyankopon frewa o ma wrebi. To be so your suffer then yama. Why not throw? Okay. Then what the mouth? Then okuta. Ndiye kuta zeal. Moses kuta zeal. Abraham, Isaac, Jacob no kuta zeal. Okay. Na mumu then kuta. Okay. Amen. Amen. Ndiye kuta baby. Okay. Until it also such for Abachem say Ghana for Mogwa Kuyano. Odifo. Yo. Not just near walking. Ye fan ye walking ya or Sergeant for Dr. Kwame Nkrumah no. What the cancan yamine buy. Ye bosom. And what the bedra kunyano. Intenu na Kagana ye somuno. Ye themselves were men say a Christian nation. And I yenim send yami to me so denka a brute to me in aso. Ain't send yami to me digging and cabosom no wine. Now, Bosun in you answer, Yamin you answer for Bosun by. Now, why can't you say Ghana is a Christian nation? And your Christian nation. And as I'm the folk was with Odifo some benefit for that year now can say. I before some. I saw for Kuku Morgan, I don't know if as until bien was Yamen Kunkuru. No prophet in the Asante has the spirit of Christ. Odifo some okay, I know. May say no prophet in Ghana in Ashanti region. When you say open so as was so too for or take a call nas. Send your kind was or two for also Yame. Daddy me patch. Go going in to trap as I did when we said adequate. Ye were a hinye, ye was a so. And I was a yankopon. Yes. Any him say a him for was a so ya hinny or moodin assassin. Any him say a soft one so one so my him for was a so almost so was right in no yankopon. It is a worker say a soft for was and Mamuni Nash would tune for us and a no crib because a tune for us as a son of woman. It won't mean ye be inside with tune for. In any motion I say no name so I say soon some more dear Jumadia. And there's some you say to me and no so to me by never. Also to me your coffee ama woman by never. And the Obabana open so one open so no Kumasi or one Kumasi. And now, Memetro say when you have two Kumasi. Also, the no sooner there Kumasi Busum Betu or so there. And cry for us a gamanche dear. Gamanche also a soft one so has a chest almost Tisha Gamancha say almost Kumasi baby no better and cry. And a woman more crying so one the catches on Yamna flow. A press Rome Anglican why the cats on Yambina flow. Yamin sending Yamibe. Enumere Saint Joseph, Saint Tete, Saint Kakaduka, Saint Anthony, or Yamiana way nipa. Okay. Amen. Amen. Men trouble do men do, men yet carpenter, men yet driver. And the people you cannot understand me. Obviously, Yamina friend, Yamiku no on country. Yamiku from Betre. Neyanko Hesu Yankupo, what they know both as I say, and everyone. Now your friend is saying, Nanibani did today. And now a Muslim for no also Unyamin Niba, Uniwe, and this Unyamin Niba, Nasa Yamino one on you. Into your Unyamia Oba, and the Yunyamia Uniba, so Nima. Amen. Amen. And this will be so Yamin Niwa, and no see a day. So no freeze.
nti na just say Dr. Kwame Nkrumah ekyerɛ sɛ esan sɛ wɔ mɛnyɛ ni wɔ no ne sa wɔ twa to hɔ a yɛ kan Kenya mebosom na akyi nti na wɔ mɛnyɛ bere ya na na wonim factories a obebu e na wen collapse in some factory a collapse, tomatoes factory a collapse, bonsai a collapse, all the factories akosomo aluminium ne Ghana we ni tema factories in a collapse but akosomo dam akosomo dam no ahina Ghana for ahina so light anka what the prepaid by akosomo ejuma tema habo no ne papa mu na ewo no University of Ghana University no ne papa mu na ewo won e paneda egusu ye ejuma motorway no ne papa mu na ewo university for why pani akekra pani toothpaste pempro ya paidi yes ya craft China your University of Ghana your Kumasi no your Kwame Nkrumah University then no my odifo ye hu na wo hu ya na ade no hu dero no mommo ye ma won tinti na on board there did that what trend technology science and technology no then hu na won ye anka ministers president wo yare a vice president oyare wo de to Ghana wo de ko Kumasi and wo de ko Abuchi ye ni university ho ye ni doctors wa okay hospital ni ya okay and wo de ko Abuchi so what are they doing odifo on factories ya na wo ka ho asem governance continuous aban ne ba no wo hye bibia se a wo kwa foforo no beba no betoa so enti se wo sajefo Dr. Kwame Nkrumah ne nyuma wo biebie no aban koye nya soja aban ne ade nyina mo bututu ku ni ade ko so enye ne nyina nka ho bi na atwe wo men yakwa akira fe mpanifo nso ye nya wo mo no enye se wo mo anhwe ampesiu sa ade nti ne ne amasa ne nyina tete apansa because recently ya nya aban MPP aban ba was start affordable housing NDC aban ba one to ne MPP de ne yeso no so be start ne de na dan kwakufa do ba no so the same thing be start ne de nti akoye se o mine na kasa no na ye nhye dan ni policy se we eye o mine policy na amanyofo na ba o mu di na preto nti na sa de nyina ekoso amen onya menshira amen eradi yesu edas onkukuru bofo osajefo nyankwa ono be trust hu se o man bebere wo ho woni Kristo won so nyame okay nso wo ye pepepe wo koso okay and that no oni Kristo wa meto Kristo ye man Kristo ye and that no the Kristo a oni mu no eye adwuma so osajefo don't know Christ and the ono wo a oni mu e na odi ye adwuma okay but what I say no oni mu na odi ye adwuma nso odi ye no wa cho se forward ever backwards never forward ever backwards never and the oye na so to aso na so to aso as I say to aso na wo to aso and this Ghana dum na wo nya ti somu na ne wra howa na oye no wo to aso ana and hefu na ma Ghana dum okay hefu na essay Ghana na hefu na essay Ghana there is a Ghana for ya na say and ono no wa shase dua na wandua odua wo gu sunsu say ye nguso ene ye jama na wu nti dua no be wa na to o man Ghana be collapse nti sade na wu ada ba bi oni e be sa kodua na ho na nya adwene who has known who has the mind of God revealed unto them and no abebo mama ne say Ghana bra ye bra ni ne ekoso ina adua ba odua ya ye efisa konwa no wamfa Yesu anjura akonwa onim Yesu okay enti say traditional minister Esiedu Nketia say traditional minister so no dey abosomfo panyi traditional minister ono so say yakofa foreign gods aba onyame aye enim no akofa abrofo nyame enti da o hwe more or less no ni okuta Kwame Nkrumah ideology no Esiedu Nketia wono so wo de na momontin so say wo prefer so ye traditional minister abosomfo ankasa enti ono ba obeyi sa asori ni fi ho no de ne bosom aye ne politics e believe in the umunim ne enti o se batakari abosom tare no obi anko bisa Johnson Esiedu Nketia ade na o se abosom tare akomfo ntare na nkasa enti o yo komfo na onyo komfo enti oba akom no beba na asori no beba enti ni wo ye ni Akufo Addo no ye nyina na ni je ho na ni je asori mama ko no na ni je ho na ni je okay enti mama so some foreign gods because the Ghana gods that they know is bosom and this Esiedu Nketia say eye abosom tare a ewase
ɛwɔ ase deɛ a yɛbɛba aseɛ na ɛwɔ no no yɛaba abɛhwɛ sɛ neɛ wokan sɛ ɛne ɛsɛ edu nketea na ekura ɔsagyefo Dr. Nkrumah n'adwene ne ne tirimopɔ no bi no ɛsɛ edu nketea so nam mframa mu sɛ wɔpere dendenden sɛ ɔba abɛyɛ flag bearer nti yɛbɛhwɛ sɛ ɔne Nkrumah ideology no yɛ pɛ n'anu betumi aboa no anaa na dade ma mimisa sɛ ɔsagyefo ɔka problem no de kyerɛ wo sɛ yɛde fi aka akonnwa no nti na yɛbrɛ because yakwati ɔno ne Nyankopɔn akɔfa foreign gods yaba no ɔde solution baeɛ ana solution sɛ yɛnsan nyai foreign gods ne nkɔfa bosom no si solution yɛ menkyerɛ mo dade ɛna memfa ama mo nso but in your kind on na mekyerɛkyerɛ mo nti here is wisdom ne ɔwɔ aso no ɔntie ya honhom ne ka kyerɛ asafo no nti Ghana fo hom bɛbrɛ abubububu so saa say ya no man bɛkɔ de saa because say no obi na lay down foundation okay ɛna obi nso abɛto aso ɛna ɔno nso asesa ne ɔpɛ na ɔyɛ nti two captain cannot work in one ship nti Ghana fo bɛsɔre abrɛ na bɛkɔ so abrɛ na ɔmo bɛkɔ so awɔ ntwetwe say ɔno ɔgye ɔmane ɔno ɔgye ɛna yɛda so celebrate 6 March and I celebrate. 6 March na by 9 to 10 and I come Nkrumah ebeda no teacher. 6 March 2026. Me hu ni da maintain nkada. Me kwa my imagine say my invoke no da commercial dey invoke no. Okay. Atwi kra no sama na nkasa. Ama number. Aba. Ɛna ɔno aba yi. Kasa say so ba be kasa. Daddy, wo se wo hu ne da, wonnim ne da. Wo beto na mamu ni bi. Kwame Nkrumah ono sa 65 men ye no 64 65 a ye wo ye. Okay. Nti ye kete be hu bebre. Nti ne wo ye den na wo hu se spirit ye bae obi a wa me hu na mamu no ye den na wo confirm se spirit na bae no e Kwame Nkrumah spirit na emu menye familiar spirit bi na ho hu ne na mo onyame shira mo se no ye den no hu so onyame na ne kasa. Mose ye den hu so onyame na ne kasa o di nkyere no oye den oboni di nkyere Moses nti na menim nipa o kasa na na menim nipa kasa nti so sofo bi so onyame na kasa din be na ode ma Daddy nkomo ni mu yedu na ye bre no so ye bia banesa ebedifo say ye di be so na meka cho ma me bonko nti no me mimisa me fa se educate ye de na ye mfa wie se wo kire se ye wono ene kura wo sagefo ni ideology ni bi wono so sabre wo pre enenam mframam so ba be flag bearer e de ama NDC fo so mo de tumi ni ma no kopese obedi Ghana ni saa dwene ne kitana ne osagefo de ye pe ya woke enu betimi abo asi edu nketea amana be flag bearer de ama NDC na empu akonya kase na eye ne osagefo de baaye na wode kanka nyame na be hye ase no obetimi akotena so ana wal asi edu nketea saa na ote okay sana Kwame Nkrumah ate no saa na ote oni Yesu sa abosomdwe won kum moja won ye Yankamade won ye saa abosomdwe saa na Kwame Nkrumah ate saa pepe wo se wodi Nyankopɔn di ni mom Yesu na wonye ni nye onim Nyankopɔn onim ono nso won so ese dun katia onyame beti ni fie won so akwa so ese dun katia ba be wu me ho no ba se woni ma na me kan no tenti ese dun katia nkasa nye sa nkasa o mane bo manum anka ni sifun pefo no se man sori ambo ho pa ka ese dun katia also is almost dead. na de say na ya na hwehwe ya so no because oni wo ye Yesu adwuma wo ye Nyankopɔn adwuma oni pɛn so onim Yesu na ye de no ba ho ma utimi ye bibi de je no ma ne ye ente no obonsam nim Yesu ano nim onim esum nim han ya no nim onim no nti wo ba bi na ye ma light of uti sumu anu wo so light of ya obehu ana ho obehu ente no adome na bedum na obetuma akọ okay na we ntuma nkwaso waka amen amen ente obi hu no ba ye beje no both spiritual material and mental impefo bebre wo mo by physical but I meet them in spiritual. Oh okay nti say educate about spiritual I am talking spiritual na spiritual okay na po se man sre rade amanka mapo na po impefo bebre me I don't want to call the names of the people but they have no God. Okay. We need Yakupon because they are politicians and they cannot have God. I know no. Who is God? God, no. Then you know by your better near Maubi. To be so Yamia friend, no Yambe. Yo Yaminum baby, that shall not have any other gods before me.
me be se won kyerɛ sɛ onyankopɔn ho Okay. obusom ho onipa ho ahohom nsamafo biribia ho Mm. what I say Mm. ɛna ye won krofo so a wɔte onyame ne wo hu because ye ama wo Okay. amen Amen. ti sɛ Moses o te so onyame ne kasa onim ne ntia okasa Mm. onim ne nasi so Okay. enti sɛ Kwame Nkrumah sɛ Ghana brɛ na akonya no osii no ɔno osii ɛne akɔfo nyame foforo afi foreign gods de abadia na ɛkyɛ sɛ ɛyɛ nokware sɛ akonya no yɛasesa ne sɛn yɛde fia kan because spirit tumi ɛte akonya no mu no yɛkɔfa foforo abɛka ho nti akonya no ayɛ ahe Mmienu. na ɛsono mmienu kɔ a hefo na ɛbrɛ Nsensan na ɛwɔ hɔ. nti Ghana fo bɛbrɛ na wɔn brɛ Yɛbɛbrɛ. na president bi a bɔsɔ akɔfa nyankopɔn ɔno nso bosom no wɔ hɔ deda wasa akɔfa ne kuromodia nti akɔyɛ ahe bebree Mm. Te saa bere wɔ nti man Ghana ne yɛ ayɛ hena deɛ bebree. nti Ghana ne yɛ hena deɛ sese Yɛnni ne wura mpo. amen to obi abɛyɛ ne ɔpɛ na obi anyɛ ne ɔpɛ Obi abɛyɛ ne ɔpɛ. amen Amen. na ne akonnwa ne hia nkasa nso wɔnim na wɔde ama nana Okay. so wɔnim Mm. nti ɔsɔre a ɔno nso bɛyɛ ne ɔpɛ na ɔnyɛ ne ɔpɛ Ɔbɛyɛ ne ɔpɛ. amen Amen. aka no Daddy, ne aka no yɛde bɛsi na ne korakora yɛde wie no. mhm Yɛma mpanin a wɔte so yi. Mm. Wɔbaeɛ no, yɛhu sɛ wɔahyɛ ase etu anammɔn foforɔ bi a wɔne asɔfoɔ edi nsawɔsoɔ ɛne wɔbɛyɛ organise Thanksgiving ɛma asɔfoɔ wɔ Ghana ha nyinaa ba bɛhyia mu ma wɔda Nyame ase ne adeɛ. Ɛbra no yɛhu sɛ ɔne asɔfoɔ koraa ma wɔate asɔyɛ mua de ama asɔfoɔ ne adeɛ. Weinom nyinaa no ɛnyɛ biribi a ɛkyerɛ sɛ mpo Kwame Nkrumah de bosom na ɛbaeɛ a ɛsiane sɛ Nyame tumi atumi ɛboro adeɛ nyinaa so nti no ma mpanin wei bɛtumi ama Nyame tumi no aba abɛtu bosom tumi na Kwame Nkrumah de baeɛ no ama wɔ mɛn yɛafa yɛn ntoma pɛfɛ. Awurade yesu ɛda wase onyame tumi mama president onyame Oni Nyame. asɔfo na wodi n'akyi no wo mu hina na wo nyankopɔn Daddy. nti ɔsɔfo bɛn na okotu ayi biribi kɔkɔ kyɛgye biribi Hyɛ sɛ asɔfoɔ no kura ne Nyame nti ɔmo ntumi ntu. na wɔn ho Kwame Nkrumah de na wayɛ no Okay. na wɔn ho parliament ni ɛhyɛ hɔ wɔn aka kyerɛ mama sɛ parliament biribi hyɛ hɔ wɔn ho tumi ɛhwɛ Ghana so apart from Ghana tumi control the whole Africa wɔnim the Ghana is under the spirit of Africa ɔsɛ Kwame Nkrumah no mo nim ɛna menka bebree nso nkyerɛ mu na mpɛ sɛ mo mfa mo adwene ntwe mo adwene nkɔ biribi so ade no yɛde menkani na ɛhyɛ ase nti dɛn na ɛsɛ yɛmfa ngu so Mankani na ne bi gu so akwa. akɔfa nsuɔhyew ne konto ayiwei ayi bankye ne bayerɛ ne gu so a ɛna ɔsɛ kɔtɔn wa anoma Dabi. wɔho abɛ a ɛso mango Dabi. ɛbɛyi Ɛyɛ tɔman no abɔ a ɛbɛbɔ a na mbɔ ɛbɛbɔ. ɛbɔ time bɛyi Dadaada. foundation wotu Kwame Nkrumah na Ghana sɛ Odifo ɛbɛyɛ anaa ɛnyɛ yi. na Ghana ni bɛn ɛna onipa bɛn na ɔsɔ so kɔhwɛ Onyankopɔn na Ghana no wɔde ahyɛ Onyankopɔn nsa na hena hɔ ne wɔkɔ Okay. Onyame bɛn hɔ ne wɔn kɔ Okay. na saa asɛm a Kwame Nkrumah bɛka hena na ni nti hwan na ɛka sɛ obi ba bɛyɛ Ghana yi nobody obi a n'otumi bɛtumi ayɛ Ghana yi Jesus Christ of Nazareth Yesu pɛ na wɔn ma ne tumi sɛ wɔntutu ahohombɔne Okay. nti asɔfo ne wɔn aba ne president nso kutu ahohombɔne wɔn ankasa wɔyɛ ahohombɔne na wɔnam hɔ woyɛ ɔbɔneɛfo so kotutu ahohombɔne adue wɔwie ne laaso ne no Yesu onyame ne wɔn sɛ na maama kɔ amusie no ne papa wɔ no Okay. asɔfo ne ni Amo. wɔteɛ no wante ɛne amusie no wokɔpɛ dɛn wɔ Sɛ wɔn ɔkɔɛ no koraa nso yɛ amusie yɛkɔɛ ne samanfo na ɛkɔ kasa na tumi bɛn na ɛwɔ saman Okay. nti yɛfrɛ saman yɛbisa no asɛm dɛn na ɛsi Okay. nti Yesu Kristo ɔfrɛ Elijah ne Mose no na mo sɛ mo ba wiase nnɛ no nti wɔn bɛkyerɛ ne sɛnea wiase nneɛma ɛkɔ so na nso wɔn de dam daase nti Yesu ɔfrɛ Samuel ne sɛ ɔkɔgye nya tumi bi wɔ hɔ onim wɔn na ɔbɔ ɔno ano frɛ Okay. amen That is a bibi and who be in the community. onyame nhyira wo kyerɛ mo Yesu akyi kwan na wɔn sakra repent I've told you amen Abusua aha na brema akwan me de enkomo twetwe ne nyina esie ne prophet Dr. Abednego na edi enkomo no ne sofo pani ya woda the Kingdom of God ministry anu enkomo die nim no wote se sofo anase wodifo ebo so se 40 days plus no wo mo de ahyehye so de den de wo se alarm blow I see I saw I conquer
abusua sɛ wontu anamon na wamfa ho amɛhyɛ 40 days plus no bia you cannot see, you cannot sow, and you cannot conquer. Now betimi ayɛ numbers no be screen as a fraudiful bisa ne sɛ papa na 40 days plus no maduru mɛyɛ dɛn ɛna mede me ho ahyɛ me mmom ɛmfrɛ ne mfa wo haw ne nto n'anim ne ntena fie ba ne saa de a wankasa na wonyɛ w'adwene sɛ woboa wo ho odifoɔ ɛwɔ ɔtɔ ase wo de hɔ anaasɛ Owieku junction wo de frɛ number no bisa no bebi wɔgye direction ne bro no nyina ntena ase wɔhwehwɛ mu ne ɛhaw betimi apae wɔ Jennifer ahodie ɛde ama wo na 40 days plus ne nkɔ awie na wo a wode wo ho hyɛ mu no adansedi ayɛ wo de amedin ɛde dark code mɛsrɛ sɛ wobɛgya wo comment ɛwɔ comment section hɔ ɛde ama me na afei when subscribe button so ya no waka isa with the bell no ebeka ho sa no upload me to the first person ya ho sa ebedi kaka all the social media handles no mystery TV or subscribe like no wa share na fofo nso enye bi ahwe makra